suba nema japai ebe koswa boswa kusise jana be pai ana se eniema ebe tutoyi na kure todo sumane toma debe no mo jafie ho ade kura mo jafie ho no mo kan biasa si bora mi dam ko ye do bi hu hankura me hu se ono ankasa nya bibi na presena ko wa judge no ye no can you all kind of no ono so ye ade na wo ye no anya correct na wo ba utibua enu di hu se ade na nya you always support no ono ebe die ndina so no jina na bibi a e koso a anya correct eno ti mani pa so nya ban no nti both I Dormaahene ni kanachi fi se o Dormaahene enim se Branfo a wona adaya no ya Bron region wona adaya no beda yansam no asase ne aje kran na twamanso o ye dishie o ye akoa sabe ni maame wu ye sie no bloku braso oh okay ne papa emfiri ha na se o ye dishie a nka maame wu ye no se ka sie ni ha omo abusia no kra ne asie wo krom ha abusia wo bia wo bia wo sie Yenin kan emfa yako ema the Andani gate ene Abudu gate a omo dagbonfo accept your condolence from Impanyina Tenase wo me chow show so dagbon ene asante de ye to kese nyene ache asantefo ne dagombofo sunsunya bi anim ye abusua baako wo ma bi menya anwa akotoko nyina dagombofo a omodi kente efra batakari anwa akotoko ye abusua baako enche be ne yete se ya na andani abukari tosuminu aka nchinagu nana koyokura enti ya momu nyina ya akọ abusua mechiachi obia semunim se ahensem ene ahensi honsem a wo bono region no ayetwan agensrepe na efirihwan enam hwanso na ma nkronkro betese brekum badu domama su nsuatre sunwane suma sampa wanchi kato atronie fiapre ewadumase sa nkronkro bebrebe ahenie honsem ewo court ewadumase de ewo court sunwane ho de ewo court wanchi sofo asene nkodwonofo ne de court to wanchi ahenie honsem wo court api nanim sampa de ewo court a 27 July ena nyame ya adoma yebu yanim se oman nkronkro no bebre hwebrekum de enso so akopie bono regional of chiefs judiciary committee anim a kese court anisa badu ene suma so de no so no akoya busua bi omugide se omu na ye the right occupant of the throne so no eso omunya amanenka nti so mahene wo ho no de krom no akonya ho nsem no ejadam jankufafo no ene busua baako bi wo no se omu na di akonya no manye yihe na omu nim ba bia doctor efiri ba ya obedi akonya no suma ho nsem no ewo ho sunyane de se maka se o court dada sunyane hema ena the rightful person so to me select obi say when am person odi akonya no na so obi wa asem kan waka sa process na nkoso atran konya say omayi obi obedi akonya amada bia ohema ne faction no press conference when me say onya bitie na nye eno nti na me ba onchen mo wo faasi bio wo faasi young boy na me dey nkomo say sensemi sa bono ho na da bia ahini hunsem da bia nam Facebook nam TikTok na sefo no enka die pa na enka bonofo ebetima ye bonofo ahemfo yi omu claim say what bia basom bono regional house of chiefs no cause jurisdiction no die no betima ye because ewoduma say won't mean say ewoduma say senchena omosom bono regional house of chiefs. Sunyane
ene pa obeba sunya ne nti eye amakoma safo kumase omo ne pa omo do mo rede beba say person regionals of chiefs brekum asokorefo no brekum kra so busua na anim say omo fra sokore omo ye press conference in pre no ne nyina omo gitum say omo fra sokore ai wa Asante region omo ne pa ombeba bono regionals of chiefs so omo no mo besom badufo sampa esom manhia nyene enya otumfuo we pension ombeso manhia o yeka so obi som manhia nje so obeya akoa obehia ne seso anane nafe fekuo nafe na omodi amamani amane edijuma na nsensem bi e wo ho no omakan fere ho te omu ba besom no oya bununi a emfa ne se omu ba be koto to Asantehene omu ba yenko da bi omu nyina behia omu seso anase omafe atebuba Asantehene ti obodom tanobo ase brekum sampa so atronie techre san kro nyina jape krom omu ba manhia enyan show so obi show so mumro ono mu free pina nchi free Asante region eno mu se ye de yewura ne Asantehene ko se ya bakwasam kire se ye free ha je se yewura e se fan ye beba yewura e de akwasidae beba na ye ne yewura besom enti suswam pa se enka ohini bi anam panefo bi wo bono region se da bi anka bono abedru kra yenya ye region ene nanka enkronkro bebre eye the various traditional councils within the region no enko munyina nhwe na ommeso bono house of chiefs na enka kwan be no mbefa so kai se nana nyansani ba ko nana doto bibi echima hene nana mayaw oyebi sa nyansa kwan no fa so ba manhia oba otumfuo pokuware katachie nim pokuware otosumienu obananim and that video is there wa person wonya sa video ne behwe no ewo ho oba besere se ka beya yemfa subin saase no ti obodom tanobo ase ofuman ene nkronkro ne bebebe ewo sa area mu ho no enka yensan famma no na omumesom no enso tachimanfo we ene asantefo etwen sa nkro hu manso ama ne kopie privy council a copy privy council in UK ohima krom ama ohima krom for privy council for no research eno omu nim diem no omu kamane to tachimanfo ne se yabakwasem mu yenkrata mu ene yehwehwemu kire se sansase ne nyina ya Asantehene dia sansase ne nyina ya Asantehene dia sana ye books kire yen sana ye hwehwemu kire yen sana ya bakwasem aye ba Ghana ene inkitahu ene nkronkron bebebe di ye no ya bakwasem kire se sa nkro nyina ya Asantehene dia enti ohini bi etwa saasa ne da hodada so bro ho ase no sua kasapa no waja hate speech nanka waba manhia besere se manya bono region se nya bono hafo biem ana bono east so ate no ho na emom nkro bi wo ho a enka obesere yewura opem so bodemewo Asantehene se nka mosere na se enka omma sa nkro yi emeka mo ho bono regionals of chiefs nanka momunye du monoso na moko ba bekura mpa ayefe nkro akese no awodoma ase brekum sunyane wanchine na sefo no omunyina nka omu ba omutirimu fan fese omunyina mo ya baako enso so amane sa ebi de ye ntokwa ebe se omudi ya ombetwe manso ana mebusa mo wofa ase se wabaze na ode unyinisa na ebia abakwasem pi na wo a
ebia na wonim na nka wotiri mu no die pa na nka bonofo no betima ya bonofo mpanimfo no binom betimi aye na nka nkro no pii na no ahinsie wonsam enkofa ntokwa nka ahenni ne ahinsie wonsam no nka be bibia be smooth ebeko boko was ofa so we dey kanya asembia ofa de ofa we dey say nka no ane say omudin bunu champem no omu kire mu say bunu champem no asantefo kuma pema pembeba no asantefo moto no eye kuma pema pembeba no enye bunu fonti na omu fa sa moto no ofa miswade enso bi mabakwasem kuma pema pembeba na nya bunu fonti na asantefo fa kuma pem enti bunu fo say bunu champion chese abunu champem no in the first place the first correction they have to make so the beya omenya dom omenya nkro ni bi kura ho na nka omo ba bunu house of cheese ho no omu change say den no bunu chanapem no Dormaahene se bunu champion ni chese bunu chanapem yemu bi enim sa yenim fritete so omu bunu champion ni chese bunu chanapem na eno no hate speech entokwa kasa anase entwi faso kasa gene ko akire minua obesi de kuma pema pembeba ukuma pema pembeba anye wone wo one other tribes and other groups are ono mu wo nsawoso anase wantwi anye bonofo nko so se modern ka mo temo ho mo ne santefo bibia yepe na emom mo pese mo dem ho mo ko slogan anase moto am se bunu chanapem which to mo faase no enka mbo modern change na enka beboa e wo faase na me boto amunamuno efe on san kama minti wo se mekobono msi yei mekobono na ye den ene so omun change dina na o se da bi wo fa o mu se nanyini de enso mekobono no a great initiative na mekobono no ene nka omu somu ye ene omu di omu dwuma no na omu siema obi anka hate speech ya ma ohene bi mike se onkasa na nkasa yemu no ho na obada etan ode tan asante dia nyese o pre bonofo nka bomo na se bonofo nko so emu wo be kasam ati Asantehene saade no etu otwa nka beboa saa mekobono program no amma omototo mun sanfre nkronkro bebebe ono hunu se mo na beba na nkakra omotimi ne menhia edinkita ho ena omotimi invite Asante region himfoni bia so omanyo opemso okra na opemso betu ne pasako na bono de miame dia bono no ene hwan ene miame Asantehene bono hene hwana e bono hene hwana bono hene ene mia Asantehene ya tiso mo se mekobono a anye ko na mun kokan mo ho enka opemso betu ne pasa mun kokan mo nka mo enni mekobono no afi bia no enka baye kra bahwe fisa Asantehene bono de ye baako enti mekobono no saa initiative no omunyu so ne ye na omunya hate speech no omunya kasantwi na omu clubs bi wo ho omu football clubs bi asama mo fa sefo ye kan ni o that is his third opinion asama to so miensa o kan se enka omu soccer teams no omu football clubs no Aduana Stars Bekum Chelsea Bofaka United and 11 Wonders and also whatever enka omu trying Premier League start enka they finish say Aduana Stars and Kotoko or friendly match
Omo sunyane fefefe ya bana doma fefefe obi amu obi antin obi a friendly match. Edwena Stars and kotoko friendly match o kumasi. Eno no ema tension kofom. Esi Brekum Chelsea, Bofakwa United, 11 wonders of Techiman. Techiman te ha. Opemswo te ha. Sebio kodonto. Golf okra opemswo ko bo. Opemswo ni party tiro kusia. Titire kusia bo golf. The danger na opemswo ene wonua. Techiman hene ana Dormaahene ana Brekum hene intimate se mo hwe Brekum Chelsea ene kotoko friendly match. Opemswo beya mana ye fedodo. Sana ma wenyi na ma tension ko form. Omu hwe bono champion title no eno omu kasa omu kano omu kusiema. Mekọ bono no do metumi dia ye. Nka ometuma to mu nsa frɛ manhia. Omo manhia invitation eso Opemswo ntima nkokra na omo nipa akwasina namu. Nanka omu soccer teams no Adriana Stars, 11 Wonders, Bofakwa United, BA United. I mean, omu ene kotoko. Ene obuasemo teams work Asante region can fight some HCM once a while or more friendlies. No be on say tribes we know. Within the Akan ethnicity no. Bononi Asante can so be anya den enim. And kamama tension akofom na woma dididima obi aba mo say na say Opemswo ba ha na say ohene we da bi oba ha oba me hwe ball na nasefo nti se ne omo se omo obono regionals of chiefs and think kan kro bi te se bi e waduma se Brekum sunyane sampa atronie akrensuamo hwidiem nkasem ayomso kukuom bechem nkasa nkro nyina techre nkasa emem san nkro nyina eben sunyane danse obaba manhia nti die ntinanka say yasum na bi anase chieftaincy and chieftaincy affairs there any dentina nka wotuka within 1 hour from Mem to Sunyane. And I said from Kenya, I have for Kenya's number 1 and 2 to Sunyane, just an hour drive or 50 minutes drive. A Mem Chairmansu Dormaahene. Bechem Doya Konta Sunyane. Didn't think a woman or Muntiminship. But a nipa be a fanasa entokwa. Because a nipa be a specific group, any Asante wasem. Decide they will vent their anger through such chieftaincy matters. And yes, Brekum, Badu, Inswatre, Sunyane, Sampa, Wenchi, Atronie, Wadumase, Fiapre, and yes, Opemswo Amfa, a Mamma Mania Consna, a scene brain pon as a mahinibu. Or him a walk romo, and I say, abusion wo kromo no ene Opemswo fa mamre nya mane kwan so ene si obrempon anase mahene o se kromo enso nipa bi specific group bi enye edwenafo nyina a specific group mainly the doma omo to vent their anger doma ne suma so yabusunya Dormaahene wo fa se odene sum doma no suma any sumahinkro. Enti in a way to vent their anger, no, Yama won't extend your territory beyond this territory. Yama Sankro in Emma Menshia. And I said we will interrupt you. But Nina and Fahima and Faw Donin Kabumuma at the pinchen pitching to qua, never because Wabasa. Now, Dormaahene na nim se baby wo ha Opemswo dia. Mo mi ntie speech bia Dormaahene kan. Abonofo ya hia sei na ngo ha dia nga da ameka bi. Kani nyina no se ho
adeɛ bi a ɛkɔ so wɔ fiapre mboa saa fiapre hene nyɛ ne ne som bono ha boa saa fiapre hene me deɛ abakɔsɛm ɔwɔm sɛ nnua ɔyɛ aduanani sɛ me so nyɛ aduanani abakɔsɛm kakra anim no na saase na ɔte so no nyɛ bi ne de man saa baba de man no bɛni yɛntam ha anya dumasefo ɔdeɛ ma ho sɛ nyɛ dumase koraa na ɔnkɔyɛ sunyane nyɛ bɛ ne bɛwɔ na ɔyɛ dɛn ne nipa ma wɔ asase wɔtena so akoko di ma ɔbaabi tena na ayɛ hɔ bɔne di ma ɔbaabi tena ayɛ hɔ bɔne wopɛ ma nyɛ no a ɛnyɛ kwan papa so no bɛde fa saa nyɛ serɛ ne yɛkɔserɛ yɛwura dumase hene sɛ yɛserɛ damfo yi baabi a sɛ ne kuro no ba no apagya yɛmpagya no yɛmmu so na ɔyɛ dɛ no wofa dumase hene akyi wɔɔti hyɛ baabi Ghana mebɔ kɔkɔ Ghanafoɔ na ɛsɛ nka biribi a mmerɛ no so 70 ne yei akrakyefoɔ obiara pa ɔnyɛ dɛ ɔmpɔnkye na deɛ ɛbɛka no sɛ nnɛ dictionary wɔ obiara fo nsomboa bɛka paramount chief a na kyi bibibia ne wɔ bio dabida asɛm wɔyɛ ne asantefoɔ akaakaaka paramount chief akyi ɔnhwɛ paramount chief bɛnakyi wohwɛ borɔfo ma nakyi no bɛdi wɔ bio dabio asɛm wɔyɛ akaakaaka na Ghanafoɔ wɔagyegye nneɛma no so dodo Otumfuo ɔyɛ manhene saa ɔtumi mmɔ manhene dabida Otumfuo yɛ manhene ɔtumi mmɔ manhene asɛm bɛsi ɛnti dumase hene fiapre hene yɛserɛ no Otumfuo Asantehene ɔntumi nyɛ no manhene dabida. So far as I remain the president of the Bono Regional House of Chiefs, Otumfuo ɔntumi mfa manhene ma abura me mentiaseɛ ɛnyɛ possible. Kɔɔto koraa woka mɛda mabu so na mkura mɛdam amaborɔfoɔ basa bɛyim na menka m nama ne nyɛ tentene yɛnnua fiapre hene ɔte bi asase so wɔ bono a ɔmmra na aborofoɔ nipa na ɔtena asase ne so no yɛmfa gyantoa nkɔ nananom anim nkɔsrɛ bɛ sɛ woba no na deɛ ne mmoa yɛ duru ne bɛma yɛ kwane yɛmpagya fiapre hene menteɛ yi ɔyɛ manhene a ne ma asase agye bi aga na mbom asase ɔte so no yɛ bi di ha ɔnhyɛ Otumfuo ase ɔnyɛ ne mogyaa mede kakra nnim no sɛ ɔyɛ dankyerɛni akoko ne ma ne nama okopie tachiman obabepie dumase number 1 na asase na ɔte so no ba ɔyɛ ne dia prɛkopɛ na nyɛ ɔno no bɛhyira obia mentia sɛ Dormaahene mentumi nhyira fiapre hene nyɛ ne manhene nipa betuma hyira no ama na yɛ manhene ɛyɛ dumase number 1 sɛ yɛ ne nkama sɛm maka ne sɛ awie no na ne ne bɛtoa so ne sɛ no krani abonofoɔ yɛwɔ binom wɔ Ghana ha yi a bɛde hawo bɛte bɛba bi na yɛ ne bɛde hawo no ba bono ha na ano ho musampa ahemfo bɛnyɛ mmienu kene baako te hɔ na wopɛ sɛ wopɛ sɛ oyi ne firi hɔ na wode kɔ kɔɔto a na bɛdi ma hɔ a nyɛ kɔɔto no a na bɛde kɔ asɛm wei ma akaakaaka bɛbɛ nkɔ kɔɔto wahu ne wɔsisi sampa abonofoɔ no ano wohu tuo bɔdɔm na me aya na dɔm ampɛ sɛ bi mfa mɛbɔ so nso bi ɔma bɛni sɛ mani ɔdene na wode wode sia mɛtwa na mmom neɛ meka no sɛ sɛbisabi mbuadeɛ papapapapa asantefoɔ akonnwa kɛseɛ bɛwura ma no ɔntra no da na mmom ɔnyini no mu ne anya ne deɛ anyɛ ne deɛ na ɔyɛ ne deɛ a ɔngye baabi bi koraa yɛ ne deɛ na ɔhwɛ ɔde haw bɛbaa look at so India, Namaji, or India Namaji. Nanipan Bewa. One of Baba Sumo. Now we are Bunani, Oya Santini, Oya Hantani, Zemani, Sehrinia, Tea, not Jenny. Speech your in a can, no best what you say. Only Mr. Baby, a your pimswordia. Na baby your pimswordia, a quan benny fasoje.
and I can't buy any fashion master any panebe come home or bono regionals of chiefs. Jaw comment in the comment section. What far see I know chile? Then I also opposite cow de become home. What far see on your low or may a high court judge and puno bayab or by appeal court judge. And so, hey, I didn't be a watcher. Dear now, so old to him. Dear pa, now can have bono for a bit me a year. Nay, beer, when tree, I fat a hinsamene, a hinny seminar, and carba form. Chawadrin, na subscribe, na share video way, na unia bruni, unia santini, unia hantani, sehini, obianya binti, a can ethnic group no, obianya binti, na yeni enkombo kakra. Medasi. Ene eje Charles ndio sisi wa meeting nkwande meet Charles show tie wa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwom